Dormaahene Nana Sumahene na Febuno Regional House of Chief was Supreme Court so mun for 30,000 Ghana cedis each. Obia and family son say. En swatra sama ebepie mu e wo court no. O man famra kwan so. The right and the necessary procedure na was Nana Dormaahene or ya appeal court judge. Any Nana Sumahene. Any the entire Regional House of Chief one. Omufa so no man fa so. Oma san appeal court ho no matabira asem no e de abre Supreme Court. Wade so biri unya botre na afei entwa ho no ante anto na adwamembo nchiremu. Ebusia nsam ne de se de ne ayenyan. Samre na Dormaahene ho akwadwa mu enkrofo obo ne tiri so se na Dormaahene o ya appeal court judge no e ye de na afei de mra so ne pa chi mra je ne ntrehen. Samre Dormaafo mansenfo ene wamfiefo ena afei sunyanefo enso ekogalamse asase ho yenim se bono region ho de na Dormaahene yete ase se bono region de obi antimi ntu galamse wo ho na nkampese na Dormaahene osagefo agiman bedu ose ade ye otoso mienu na asase so na nkebetu galamse enkensi na nso se de anya si abase na Dormaahene asase a memfa nte ni nkrotoa ni bi e friend se mansena eye wamfie no abusia omutu gala wo ho na sunwan manhene na abo ahen kokose sasase na ye na sase enti na Dormaahene ene eye mining company na omutu so no momre omumfanso abusia tututu akoso na enye ize eye mohwe TV no wani guso a wo hwa ni ntu ba so a na wo don sa bo subscribe button ne so dia mame na wo de adwentre na to comment section ho eni ane mu nam dia ma na afei wa share video na modophobia nya bi ahwe na adekodia na Dormaahene ne na Sumahene ana afei Buno Regional House of Chief for ya Samre Supreme Court so bia for 30,000 Ghana cedis mra no yabo wunchiremu ebusia inso atre ewo Buno region honom na inso atre kra ye se mansen fo na ebeka kire me kire wamfie mansen ena ebeka kire me so mu kra ne inso atre bohye yede yebu nkompo kohwe ye chi kakra inso atre ye bia ya asebi yede hye de hye brantie pole a no ye kotoko big fan ekohwere ne nkwa ya ewo honom no menka se inso atrefo na ye ba me kiraw ekrokura sam de magimedwa me ba be ka ho asemi enti honom na chese inso atrefo ese emfie bi atwamo na omu esi hene na omu hene na omu si ye no sebi omu hene firi mo na kwa ekura na wo so omu pena na emu si ni nti de hemrantie mienu ena omu eyi omu ti eye Alex Kwaku donko ena afei Foster J Kran na Foster J Kran ni obi a na ahema ne mom na yi no mekire nso atre man hema ena yi Foster J Kran ena nso atre nanan ma tra nkonya enso eyi Alex Kwaku donko enti omuso mu ntiase ye betiase ye ntiase ye betiase enti Foster eye J Kran a nana nso atre man hema yi no na kromu ne anyadai empene so no mu ntiase ne senti no na ahema ne de asem ne kodan Buno Regional House of Chief for say Buno Regional House of Chief for nka asem no na afa omu gazette Foster J Kran san say ono na ahema oye nso atre ahema no ene wo se fata se odi ade ene nso atre atena nkonya na anuma tankonya se dabi enso atre konya no enye se obi aba ya no abedi kaka enye isika nso ne edidi nso atre konya na emom de ose fata ni amamre ni amane na de osi pisita no onu mom na wo se sabi ohina wato no obeso ne duam na afei woto aso edema no enti eni gina ena na ahema to anananom wonse do ya ema kire se nso atre man ne eto abese no enti ano na ananma chankonye wo nso atre de asem no kodan Buno National Regional House of Chief for say nana hima ode asem ne baaye no samre woni ho bio de atoso mienu wanfo obi anso ama amesi na namu se mini hono ma asomasi anase obenten enyina mu nka asem ne mame ne se ntimo mu asem ne ngu na kroma no ene nananma chankonye mu ye si ahene ne eto ahene wo nso atre no de se branti ayayi no ya Alex Kwaku donko na yayi no na won san kira man no na afei Momra Gazette no ebusia on the 30th
of June that particular year nim no ena before ansa na 30th ne beba no that month June nim ano ena na Dormaahene kwaka kire nsu atere na nanom atera nkonya se on the 30th of that particular June no de Shebrantie omunsi hene no omunsi hene ni wi a omunfo ne mekire ono no na Dormaahene on the 28th of June ena nsu atere na nanom atera nkonya eyi hene eye de Shebrantie Alex kwaku donkwei ena omudi ni si so enti omudi ni si so na busia na nye ize enti na mfamfo ohina mfamfo ene ni din enti o manfo na nkwa nkokire na Dormaahene ti asem no eye ne yeye pa e ma no frɛ na nanom atera nkonya bi se da bi eye agye kran no na yeyi no na mepesa mudi ni si akonya so enti nana amfamfo ne de menyine ntum se wo hene abusia beye pinso beye deja yenka nkosi se nesese Bono Regional House of Chief for say nana amfamfo e nana ma chankonya ewo nsu atira ho ayi no omun gazette no ada omudi ni CD forms ekọ Bono Regional House of Chief for no Sada krona na Sumahene so de ne CD forms call ye na ese Sada krona na ye gazette na Sumahene nanso nana amfamfo ye nsu atira Mahene de ya gazette no nana Sumahene mekamye nti a ono no na oni obi ampere enti ne ye gazette no ena nsu atira nkonya kire na eka kire nana Sumahene se nana amfamfo nsu na oni obi ampere nana mfamfo no obi ampra konya ne ho na emom nana Dormaahene no pese o kire se nana mfamfo no obi pre ho nanso nana Dormaahene ye manhene ena nsu atera nso ye manhene ntimi mayi hene emma manhene saade ensi abusi omu twetwe asem na basa ne asra asem ne kopie mu ewo Sunyane High Court ye nwura asem ne ka asem ne ba Kumasi High Court eno Kumasi High Court kwaka kire insu atere se Bono Regional House of Chief for say omunko gazette insu atere manhene asem na amaka na asem ne ba High Court no eye agye kran ya nana hema a wanya ne ba bi kro yi no na nana Dormaahene nso agina tum se odomom na yen gazette na nase yensi ne hene wonsu atere no ono no kozo okoginam dia ma nana hema ena High Court ne kira ne se dabi enye saa ne mla ne si 20 megina mu mesa se nana hema na mu ti ase no wanyi obi aso obi megina na nem to obegina na nem enye nti ono na asem ne botugui asem ne ko bai na nse ye nso akira de ba betu dwa ma mu hwe TV ye de ba beso mu se ade a nana Dormaahene ye no ma ne nye ho ena ade anana eye sumanso ye nane nye ho na nkampese Bono Regional House of Chief esanse nana Dormaahene ya Bono Regional House of Chief for president sane sa wunti na okoye ne ho se the overlord of Bono region enti oka obi nkabi osi ade yo de obeka ye final dabi oya president unye overlord unti sa Asantehene enti de oye ne enye ye unti mi nyi hene Emma ye insu atere sanse ye ne odibre ni nyina ye pe enti ade na Dormaahene ye no hwe ne ye na wade ntitimu na eba Bono na Dormaahene sabi niema bi wo ha oya entwa ebusiomu ka ye to the sense ye say audios nyina kopiem wo yewra IGP wo yewra Christian Tetoyo no ho sa audio kire se threaten audios ama nkrofo bi bo wura insu atere nkonya fie se nkomu kwa akosese nkonya tuntum no enam se na ehonomfo nso aboa wo hu ntomantimi ansesa sa niam we no ma report dia ma aposifo nanso ebesi ne nsu atere so mu ntehwe ento mu ankasa no muso mu bo mu ban san se o ma hu se aban mu bambofo ni ntimi mu mu hu ban abusia sansem we nyina na chese na Dormaahene mu tabira asem no e de call Supreme Court efa gazette me gazette o eye we na mepe eje krai na mepe eno musisi da bi se yesi hene
ono ne ohina amfamfo enti ono nso na wata mo gazette no asem ne kopia mo Supreme Court no ena Supreme Court be ma na Dormaahene na Sumahene ena Bono Regional House of Chief ati ase say asem we ne ni kwan say a jump from High Court the best Supreme Court e was kefa appeal court amaka na be Supreme Court na Dormaahene ya appeal court judge unim we nyina na ne se ne se wonti ne wantimi anye we enti ati saabia na ne mobu mra so matia mra esanse ye ni mamamra yense ya mamre enti na se Supreme Court etwa sika bi ede ma na Dormaahene na Sumahene na afa Bono Regional House of Chief otua esanse ne ene se fata se omu ye no omanye ene ma ekoso ensem asiye de ekofa ba ye nyina na benkum hene ede ma nsu atra nkonya atasem wahiem waba ba maguwo abusunya kakum ye gino kamafo nanum yenkwai na de ose ye bia no yenkotimra Madam Wase, na mechiamo na ewie nsoso. Na anum say press conference ayeye no. Ya ma wiase nyina Ghana nyina nipa nyina te se Bono Regional House of Chiefs oma file Supreme Court case. Enti say nyame ne pa yakọ Supreme Court no ba ya say ma mutimu asem nyina. Ampa me kan ma say no say yakọ Supreme Court. Ene 9th June 2026 and a case in the Basso, was Supreme Court by 10 o'clock here. Now, you do Supreme Court no. Supreme Court above Massam Nego. The Supreme Court will catch it on say Court of Appeal and as I come file or my. But what file the Court of Appeal? Now I withdraw case from Court of Appeal and now what the Abba. Until we answer what the Bawa. Na dodi wasem no wo man nka wasem a wo be dey dia baye ha ye dia Court of Appeal wo san ko stay of execution no na se Court of Appeal and grant am wa ana betimi aba Supreme Court enti wonti fa case in Appeal Court na wo nko withdraw from Appeal Court na wo me file the case no Supreme Court ye nya ne sa ba bia na okra nyame ani ne wiase nyina me pese mu na mu hu se so fa lawyer papa Unya atemu papa na lawyer Mujid Rahman ene akadini sa kanse mienu omuko tumbra papa ewo ho man mpanimfo justice setena asano so no omiye nipa num ni nyina decision ne se ne omoye ye no man ya ade ese senka omo file case mu Appeal Court na omo ne di asem wo mo na behwe ansa na timadu ombo enti nipa num ni nyina abbo masam na buse eni nyina so bia enti de meka kira mansa nyina ne se monko so anta ya chi na monko so enkoma ye na ye enko ansu atrefo na monko amaye mo ye ko ama bon man ene Ghana man na Ghana man afa ne ntuma pa afra ewo ahensem na nipa mienu miensa sere maka no enti mu hijack Bono Regional House yankopon pese enne yem nsuatrefo yem be pagya asem na Bono man engine ho enunti na asem we ya pagya ye de atena sese amfie num yen kasa yen ye hwe asisire de saa na ekoso se de ya kan kire mu nanso eye nyame ye de anwato ne so nti no yankopon no wakasa mai na ogyina ya chi nso se Bono man nsuate be gina ako age Bono man na ekoso sampa na nye de enye fa nso so ukọ ho a wonti ase na ni nyina no Bono House na atena sese obeye sa ncheche no na ye nsuatrefo de kan pay atene pay se ye mpene bo mo fese kan mi na nka da ba bi biara esese ekokoduru bia be kwa akoduru nipa na woni ye ba won sane na so won sane de a ne ntam kase ne ne ma waka ne yate ne wo ho nyina ne ye bedeli nyina bia kira mansan no pena sundue de na adwuma ne so ya pa ya sundue de ye ne de a omugya nsuatrefo ama wo no mo ma Bono ahensem no katanta wanta wo mu no enjai so ntwitwa na entena ye nyina ye ntena se Bono fo ma na yem pagya Bono e ma ne nkosoro
na me hu se wo nua ye kese a na ye wo ya sebi mpere se dia no kro na ye di mamu nyina mu di na se wan ye kese a busa honam na busa akatrama na busa yafunu de nti ama wanti man ye kese enti mfo woni bire nkoku bi so na mfa bi mutan so nya bi ye woni bire wo wi ase ya sebi mpere bi asa na damfo ne kofi na se ono nya na damfo ne kofi pe oni kofi wa asempa kese wo so wotane ye nya sa de wo wi ase sa wo so ye kristo ni ma papa wo ni sa ne ma na chi wo na be sie se le be ya asundue be ba sa ni pa no so muntem nti ye nfi atrefo de ba na asundue ya ma no tanka ya ma no se bi wo kwhye obi achi ya be kan se mate obi ye de ya hensam ye hena mfamfo ahenie ye hena mfamfo akonwa ho asem na ye ka concerning Suatre traditional council and Suatre people Suatre man ni nyina ho asem na ye ka na ye kasa nso ma bon man bi mo ho de ye hyefo ma ye sisi wo ho a ye ma wo mo nsem ntim mpie sebi ohia nti sikanti na ya ka wa hye ni atena wo so force wo de de kura ya tena zo mo asem ma saa de no ye ka ma mansa nyina atempanifo wo Ghana mpanifo wo wiase nyina na wo bunuma mu nyina nsore na wo mu nyina me nkunti asa pro ye kankan no media for yasemani na ye de nkunin wo Supreme Court Supreme Court ye ko appeals court no mu twa fine ma wo 15,000 Ghana cedis and then so ye Supreme Court ya gi wo 30,000 Ghana cedis se so mo ne mo mra o ma kire mo mra ti wiase nyina enkosora nta ya chi na mo men konkodene na ye mfanje bonuman emfansi wo medamase yo we de na kakra bi na me de ka homa me krom ensuatrefo nyina ene ensuatreman nyina se yesrema bia anye basabasa ensuatrefo nyina stay calm omunye din na sebi asendem din bia no sebi pradu asen yese kan ye de bitwam na ye de mra ena eka na mpanifo se patapa pieto ye de mra ne woro nti suatrefo nyina nye din na omu enko swara enta yachi ma brante bia amfa mra nche ne nsem enko ye basabasa mo obi so nko fa bibi nko hyepan ni bi achi emfa nye basabasa emfa nse suatreman ye seso omunye din suatre din kunim enye ye nananam ne din kunim na mo suatre na adin kunim ye sese omunye kom na omunta yachi saa obi ho no so wante de court wo kan se a obetimi akọ court no no akọ pen pese mu wo se bi ye de enye atemuafo wo mo na ye kan se ne maye na me fa kwanya we so na masere bono man nyina Ghana man nyina ba bibia wa hensem tete wo ne ade no se bi mfaseka ne atuo enko kasa bo modena se obefa mra kwan so se de nsuatrefo ya fa mra kwan so a ya mfaseka ne atuo na nso ya sem ye kan bono man nyina Ghana man nyina ba bibiara obi sisi wo hensem a wonti ase no fa kodan emranimfo ana se court na court nka wasem ma na minisa sa nam sa yeso bema bono man afa ne ntoma pa afira medamase enti nananum atena nkonya omuyi won se omuntina asem ne so obono regional house of chief for eya nananso Sumahene nana Sumahene na afi nana wanchi Sumahene omuntina asem ne so akosi ye no tie ya na kire se nana nsoko Sumahene de o se edie na sin ohina mfamfo ho se ye gazette no ono de ohu bibi esi ne ho se ye gazette no ena nana Sumahene nana wanchi hini so akogina fa se ye gazette na enye ye enso wo nana Sumahene wone wo nyina na koda kro yesi interview bi mu enti ya bia menya akra kire se eye wono no lawyer mpo na ka kire mo se ebia next week ye bekwa akwa ye de enkrata abekọ no regional house of chief wona ma wo so one ni nyina de bom koye na afa ne de ye den no asori atia ne enti samre de na Dormaahene Supreme Court akasa mra kasa enti obetua ye wonom ne hu se na sunwan Sumahene na naboahen kokọ ebusia ko jan bubo wonti na kire se wokro eni ebisa se na oje amansan boahen kokọ wada ma ede na asie na wo se enkofo bi tufo magudi o masase so na nyankofo bia se jigiri bekala company yesi na Dormaahene ni hunipa ne mining company no na efumagudi na omuto na sase ne ye ne dia enti omuto no ho enye yie abusia eno anso hwa
ena tonyefoɔ so bai sa asase no so yɛ omudia ena wanfie mansen so so asase no yɛ omudia enti na akɔyɛ nipa miensa na wo so omu nyina akɔ no omkɔhia na sabi de ade wono no odi enya de kom de no na de ade ne safata se wono no wadi na nana sunya man hini koduru honom no kyira bia ya wogina no ontra nsuo no owo nsuo na gya ne sente asase ne ye ne dia ne nkrofo omusom na hemfo omusom no ebi wo sa asase ne so enti adanti na obegina ba bia akase sa asase ne ye ne dia ena wanfie mansen so se asase ne ye ne dia na sabi na wada ama enka ne tete no ansa na ebekọ for republic no na ye ni bibi ti se Dormaahene Central, Dormaahene East, Dormaahene West, Dormaahene South, Dormaahene Middle. Ni ye ni bibi sa na emom ni wo Dormaahene District. Enti Dormaahene District no eye emre ko nanim no after the Fourth Republic no ena niema we nyina besisan ya ema sabi Dormaahene asase ni bi tre ye koye na utie nkasa yemu ayese wamfie krampo nki ye ka enka Dormaahene hye wamfie ase na ese wamfie manse nya kroketwa sabi ebi ayetimi bɔ ne manhene enti ne nsa ase ne tre kɔka baabi no ho a etre yie na utie a na ese mansefo omu ene atrodefo ene ɛbɔhye omu sa ne nsu atre ene ɛbɔhye na kire so masase ne tre kɔ wiase amana manyina ena ye kankra na asunwan manhene wasase de obesie eye kituwa bi eye kuma bi enti esi den ena wo tre ba ha ena ye emra eye region na nchichemu aba ena district na nchichemu aba ena ama Dormaahene district ni bia bedi wudiem enti se ye nkrofo to ababa wo hono no nkyere se asase ne yawodia eno ena sunwan manhene se omana na Dormaahene eni mansenfo wamfie mansenfo 24 hours omunti se omunkuku ne omunkaka emfanfra asase ne so anya sa ade ebesie no enye papa na amna na kem Fila TV within 24 hours akache Fila TV Fila TV so man free sa asase so a me amefa kwa ayo mafiri so e ka kire ne se da bi san suo no eye mimi nsuo a empo mehwe e de dware me nkunya enye ne dia e ka kire ne se o man yemra nam so me kire no e hye a e da ye ne eye mansen so ye baaye ampa o kire ne de wie ya na waturi ka akọ wamfa ni bia ma me kete kokra se me yo man hene sabi uya dikro ampa zaka ni mhia se do nu wura hia obebro ho asensa na se ka bro ho asensa na me de bibi de konwa me kan me bunu enkoso bunu yie ani sunya yie ani nkura atwa sunya ho ahia nyina yie na me hwehwe sabi yo kafra che kamia branche babunu entika akache fona kogume masase so no nka me so kamanya mranche sama tu akoso nka tisam ne bia moja agu ba urade manem pareye anamo manem pareye seye sunyan ema obi moja agu ya sase so wa maya nhwe nsi ameno ka sei akache fona guso mutu garam sei no resek musek national security bijiri se munim de yakoso yi yanso sunyan ya de sunyan to da bia se etwitwa no so bia je se sunyan de odon saka na befa ho adi samra na twam Mone kasa me ma ho kwa mo bia fa na san ni sunyan sa se de obepe no se yetu go da yebetu no kwan papa so yen mo bia me se yensu aye manfo no national security for Biblia na Dormaahene 50 seconds. Musek for within 24 hours akache fana omutu gold wo masase so eso omufiri so so man free sa asase so a me amefa kwa ayo mafiri so he say
mmerɛ bebree ma tena se aka sɛ garamsey deɛ ɛnkɔ so da wɔ meme sɛ mimi di sunya akunyan ɛnkɔ so da babi ɔma ba na nyɛ mansemfo asase yɛne mansemfo hyɛ ne ɛwɔ nsuo ɛda yɛntam ɛnie apɛprɛmansu ne ataya ɛna ɛyɛ yɛne ɔmo hyɛ wofiri hɔ a na akɔ atakurom na ɛyɛ mansemfo deɛ jomo ba nom nya bɛbɔ hyɛ mfiri mu ha nana ɔgya mansan boahen kɔkɔ ne nkasa yɛ mu na kyerɛ sɛ gwanfi mansen amfo obuo ne ani dia ama no ɔne ne kasa ya ne tese wɔtwifa ne so na trɛ ɔno na ɛsene no wabɔ mi mfi taduku enti wanfi no ɛna kyerɛ sɛ wɔkɔɔyɛ obi ankomu ba bɛka na afɔ mu de yi ato yie na nka wanfi mansen na te aseɛ sɛ asase omutu so fama gudie na nya ne dia enti wo so gyae to wɔ na de yɛ ne dia no wafa wanti aseɛ watwi afa ne so akɔ ɛdeɛ ne bɛba a yɛbɛsiesie asɛm na wanfie atwiafa nana Sumahene so akɔ ɛno ɛna ɛyɛ nana Dormaahene ne kasamafo ɛyɛ bɔhyɛba ɛsɛ na Sumahene wada ama yɛsrɛ wani die kasa kakra ɛyɛnke yɛmpɛ ne bɔne ɛsan sɛ deɛ di kan no wakonya no wamfa ankɔkyɛ wode maabono man enti yɛne gye ho sɛ wayɛ ne saa nanso niema bi wɔ hɔ na wo ya ama omanya yɛi wa mo na enya mo wa na mu nya mo ho obi anya mo enti wo se ade a nana Sumahene yɛ ndie ntwa kwan firstly asase ne nya ne dia nana Sumahene wo asase ntere nkɔ hɔ baabi a nana Dormaahene asase tere kɔka no yɛkase yɛka ade bɛkye asaye Sumahene wo asase kɔka hen enti ade a wo yɛ ndie aso pɛ sɛ o create war na ade a wo yɛ no sa o pɛ sɛ o de badia ɛne yɛ nso yɛde ba behia wo nana Dormaahene ne kasamafo bɔhyɛba nanum nsɛm enie ade aba India My TV afidikɛseɛ so wosomfo ɔsai owusu Ernest na wone me adi ahyia wa wani tua ɛmenane no ɛyɛ bɔhyɛba facha me sa wote dede wɔ akyira ɛyɛ nibrɛ no na aba nti saa bɛsi ano baba ya woro bebre ɛkɔ so ɛwɔ machi ha ne nyina na ama wote dede ɛwɔ akyira ha no nora bɔne bi siiɛ na ebehia sɛ yɛn na wobɛdi ho nkɔmɔ na wate deɛ ɛkɔ so sɛbi sɛ woyɛ wamfieni woyɛ mansen de hyia yɛ keka to hɔ de ama wo ade a yɛ na mepɛ no deɛ kane yɛntima nhunu nnɛ yɛ pa hu enti yɛ nyina yɛni ni deɛ ɛkɔ so yɛti sɛbi sɛ daate mbapa no bɛwɔ makyi ha yi anaa yɛde bɛdi sɛ wɔsoe ɛni hɔ a wo a wotieyɛ na wote aseɛ no sɛ yɛ kɔhwɛ a na wahu baabi ɛwɔ na wɔso so waka bi na media ne nsa ntimtane yɛ na mo ane te so enti mo ahu ne akɔ so wɔ hɔ dada ɛti sɛ woyɛ meka kyerɛ no a ɛkyɛ sɛ nɔkora nyamie no ndie tension bi rise between Mansen on the Sumahene traditional council no because of a piece of land bi a ɔmo no claim sɛ ɛyɛ ɔmo dia na yɛsoso yɛnim sɛ ɛyɛ dia ɛho nkitahodie na ama akɔwie bi annɛ yɛni na ayɛ wɔ yi nyamie nim die matia Mansen ba hema ɛyɛ na ama poma tutu a ɔtɔ so mienu bare man so gye ya ɔyɛ Mansen hena matia no na fe ma wura hena ɛnɛ ɔwɔ akyire na ɔhwɛ akyire ɛde ma bare man so gye ya ɔyɛ ne papa matia ɔno so atankonwa bɛka ho metia ba nyina nyamie nim die ɔmo ɛyɛ ade yie pa ɛbra asomdwie ɛbaayɛ after mfie aduana num akyi no deɛ na asɛsɛe ayerayera no ade hyɛ kyerɛ da bi sɛ sɛ yɛ aka yɛ hɔ bondi a yɛ bibi yɛ akɔdi baabi a yɛmfa kyerɛ ne yɛhwɛ yɛngu baabi a ɛda de yɛmfa nto yie ɛma da akyinkyima nyamie nim die saa na mono ne tu ɛkɔɔ so a kɔsi sɛ ɛnɛ yi tension wei ɛrise a me ne wo bɛdi ho nkɔmmɔ me ne wo nyinaa nim sɛ wate da na wonte da a hyɛ ne nso sɛ Mansen asase no ɛtrɛ yie woba do mamani ha ya yɛka akonnwa nsase wɔ ho paa ɛyɛ Mansen asase a obia edi ho danse mpo yewura ɔsagyefo ɔsiade yɛ Dr. Adwumabadu odi ho danse onim deɛ mekan enti sɛ ɔno mpo sabi ɔpa asase ayɛ biribi wɔ ha na ɔbɔ wura Mansenfo yɛ die ma ɔsere nananom
maba de ma no ansa na watumi akoyɛ adwuma ɔmfiri ne pem na sɛ onim asase wurafoɔ na akɔbaa ne sɛn na manse asase a yɛyɛ nim sɛ wode w'ani hwɛ akura kwan yɛ ɛda ɛkɔkɔsi asuo a yɛfrɛ no amama ɛkɔpe ne sɛ kɛn sɛn sɛ yɛntware asuo ɛnkɔto hyeɛ nti nananom ɛto de sii hɔ ahyehyɛ ne nso ama akemake hɔ ama obi a sɛ bi wonkɔ hɔ da kwan woduru hɔ a waa wohu sɛ ampa nyinam paa asase bi ano ɛne hɔ a baka ho asɛm ama yɛnim yɛyɛ ni nkɔhwɛ yɛ koraa no yɛnim sɛ asuo no deɛ da hɔ a wokɔkɔpe no a ɛsi hɔ wontra no tete na asɛm yɛda hɔ na nanom a abakɔ nyinaa anim mansen ɛne berekumfoɔ ɛbɔ hyeɛ ɛwɔ amama yi nsuatrɛfoɔ yɛne bɛbɔ hyeɛ amama koro yaa gyamanfoɔ yɛne bɛbɔ hyeɛ amama koro yaa yɛnim sɛ atorɔnie yɛne bɛbɔ because owura so nyanim amama koro yaa wowura Gambia ma the same thing obiara nim firi tete nanso naano ada a sɛbi ɔgye amansan bɔ ahenkɔkɔ ɔbɛfa akonnwa yi yɛwura ne nsa wɔtiem ɛbɛyɛ wo yɛ ayie sɛ asokɔ ne ma sɛ mesɛ bi ne meka wo yɛakyerɛ wo ebia na mpanimfoɔ a wo ne bɛtoɔ no sɛ yɛhu a bɛsuro wo gyemegyeme nka nɔkorɛ wei ne nkyerɛ wo na ɛno ne me mɛka ɛbɛyɛ wo yɛ a fa kyɛ me sɛ akora meka wo yɛakyerɛ wo yɛwura amammerɛ no kyerɛ wo sɛ yɛntware nsuo nkɔto hyeɛ fa hyɛ wo tim ne nya wo nkoa ne wadi sunyana konwa obi di yɛ na abɛto nti yɛwura nka waba yi nneɛma a wonim nya abotrɛtrɛ se ne ba nkyerɛkyerɛ wo ne nyinaa na afei ɔbaasɛ na afei deɛ wɔsɔ ako na nanom kyerɛ sɛ yɛbɛyɛ mpɛ sɛ yɛbɛndede nti deɛ hoangu ahosusu sɛ hɔ yɛ ho deɛ ano yɛnkɔ brɛ wo so yɛni nkɔmmɔ wɔ fam nti manse abusua etu nipa ma yɛkɔ aturoni abusuafoɔ kɔhyia nyamfo no kɔdi ho nkɔmmɔ deɛ odi nkane yɛwura sɛ da bɛyɛ biribiara bɛyɛ bɔkɔɔ hyɛ da sɛ yɛnsa ne nkɔ ne yɛfa biara nkɔ hyɛ bɛyɛ da manse abusua san sɛ brɛ ne adadeɛ atu saa na mɔno no deɛ edi nkane akɔ so ama bi ɛho sɛ hɔ yɛ nte aseɛ yɛnsa ne mɛtena afɛ da asɛ na bɛbɛduru w'anim a wɔamu wɔ ba bi no afɛ de na adane kɔn mibisa nkɔmɔ bɛn ne wogyiiɛ ansa na manse abusua ɛbɛhyia wo woka sɛ yɛbɛka no bɔkɔ yɛbɛkyerɛhyɛ nti bɛyɛba no sɛ bi bɛnsɔ abɔ ne nti deɛ ɔyɛ kyerɛ ma barima ɔne atrankonnwa ne di akyirɛ nipa nsia pɛ kan sɛ yɛmmesɔ akɔn sɛbi adwumbɔne wo timi nti wowɔ aba no wode atuo asekare ne mmɔmaa mmeranteɛ tenten graseɛ na wode bɛdi w'akyi baa mediafoɔ di akyire ti sɛ de wo ba kontokwa sɛbi mpapa no ne nananom sɛ nyɛ adwene no yɛ hyentantam a ka nkɔmmɔ yɛ di ayɛ foforɔ yɛwura a ne naaba sɛbi mprɛ aduasa akonnwa woforo yɛyi kafra wo yɛngesa to wo mpɔ nwieyɛ yɛnhyɛ da nye wo nto mpɔ nwieyɛ saa toobo wobaa yɛ nnikyɛ bia no ne regional minister wotentam asase ho ntɔkwa sɛ ka nwa inie nti sɛ wode waba ne ntɔkwa no wɔbɛsɔ ayɛ a yɛserɛ wo yɛgye wo di yɛtaa wɔkyɛ sɔpɔto kwan bi aso sɛ woamfoɔ akonnwa no ankɔkyɛ wode tena abo no nti yɛn nyinaa yɛ sɔpɔto na mmom anamo no te sɛ deɛ ne wura nsorɛ wo kwan a wobɛfa so a wobɛdi no na nkɔbɔ dede wo yɛ ama no deɛ woyɛ yɛ ɛda media so obi yɛ tie nti deɛ yɛtamfoɔ no ɔpɛre sɛ bɛte sɛ yɛdeɛ bonomanim da biara handwɔ ne baanya yɛ sɛbi mansi wɔ mmarima nti sɛ woma yɛte aseɛ sɛ yɛaba no sɛ yɛbɛko a nka yɛde mmarima toa wo nka nkɔyɛ sɛdeɛ yɛbaa nnipa nomi yɛnsɔe ko nti yɛserɛ wo asɛm no brafom ne kwan a bɛfa so a yɛbɛka no ne deɛ wonim ne yɛnkyerɛ wo yie ne te aseɛ because asase no nkrataa ɛda ho a danseɛ wɔ wetewetewete yɛmpae bi mesrɛ wo ara me wura mɛkɔ mpapa no bɛhɔ na yɛbɛsɔ deɛ ɛbɛwɔ no baka na ansa na ne miribia ni kɛkɛ ne de akyerɛ wo sɛ me deɛ nsɔ asomdwie ne mpa basabasa wɔ bonom anim nti ma adu bibi sɛ a wobɛ sɛ amam no bi kɔmfo adu ne ma na bɛtu nim aka bi ne nyina ne sɛ mekyerɛ wo sɛ nyɛ ne kwane ne deɛ woyɛɛ no deɛ nora woyɛɛ no ansani wonyɛ kokoduro gyina hɔ ne mediafoɔ sɛ ɔdi nkɔmmɔ ɔsɛ kyerɛ nsɛm mu let's all forget about deɛ obi kwan no asase no so whether ɔyɛ afuo anaasɛ ɔkɔsi da no wɔ hɔ papa asase wura no ne yɛ ka ho asɛm ɛnyɛ deɛ obi kwan no wɔ hɔ
nsraw ba bia wo do ko ne de wo akwa akiri sifam ye ni fie nkomo ne o hwa ko e wo mansen so a wo hwe ya wo succeed ba bia wo te no mansen on hye so nyana se na mpo Dormaahene ya sha se ne mpo no ono mpo di ni die ma yes se ni wura nom enti emfa wo man hene na wo ye no emfa me ya nam nyama hene enti ni wamfie no wo man hene no onuru ya so ha na mfa tu tin se wamfie ye ko keto bi sada bibi no nane samre de jadam eyekro bi nso din enti buno region wode ehwa de buruburu control fi kokra omo ana awi omo mere wa omo ana ne omo husi agani omo ana ne omo ho ko na wei ana wanfie mansenfo se na sunwan manhene asema wo kan nyina ye toro na wudie ye ba ye no a wo se ye ne wo besi nkonya na afei ye hunu ba bi ehye da na obia sumajo no no onkurafo beburu wa ha ebi mu kitekitetuo ema ye ka ne atimkuretuo keka no ma na ebi kura nim se yawu nanso nyankopɔ adawro ma yewu yete ase ye ho den se bon grace aboba no enti obi ana ukitatuo no you expecting us say eke enyina won hwe anim wo se ya twa fa uso enti sanki ejina wo pa no ka asem na kajiri se die ne besie ka be kunkum ya to atwene ba me yanka nkira wo sasase no enye wo dia wo eye bibi na aba na nchichemu bi aba na fa bi abedi wo ho enti so bi ba wo asase so ba bedro a eno nkire sasase ne so ye wo dia esan se obi betima firi so nyanya ba bedro obi kura betima firi brekuma bedro ba na asase ne nya ne dia enti se wo bedro wo ho no ma eno nkire sasase ne ye wo dia abusia mansenfo akire na asunwan manhene ba bi ahye da me ho kura adwiri me ansam ne nie woka ede kire oje amansan sunwane manhene se nura kura ye ne ko hye asem bi kura kan ya ehye me ba ko ne se ono ye manhene na wamfie mansan hene ye di kuro mpese ote ne sese wafidie so se ne manhene na o se oye no ento wamfie man no dabane na onkai hu se me ka asem a kire ne se hwe akura ketwa mu adan ye nsia pe a odi kuro wo se akura no wo ye manhene untimi fa wo manhene na utumi nkwaje na asase yete ya obi anim se ye no di hye wa momam se de no ade kura na ne yete ye ne se wo di nipa ba se nkomo meku ye no a ya dwene ye fast a ya se ye ntimi nipa num ye ntimi nyina nipa hanu anim atuo no a mo toto bo ka no you were there wo ye wo yene no ye nya ye nyansa se sa de a ye se ye fast ye ho ansa na ye baba biewa ya ba ye ko no ma mo pa no ye o mo di tuo e pa mo ye ma ye nkrofo e wata kwem kura no na they were crying no mo nyina esu se ba wo mi so mbeku ye na ye denya mi se wantima nku ye wate na ye kire o se firi na ko ye no behia ndi upa gina ye ye so ye gina ye ye nsro wo na o manhene na so ye no mansen ye man ketwa me ka kire o upa bisa osaji fo se ade yo mansen enye man ketwa edi ye no behia ye gina o so gina se wo pa pa kokot ye se ye no di hye wa momam ye no ni hye ye kura ase akura me mafo wo di hye abeto no ra se atekuro na ye hye ye no ra na obedi hene no obedi hene no ara ada na wo mi sampa info ma mo nkire wo nana kama wo ye adwuma wo health insurance no I saw you me no oversee ne everything na ne ye adwuma me hu number wo da bia no want man recognize me but wo di ni papa se wo mo meku ye abra wa be ye adwuma do mama mu a ndi ye ye mansen fo ye gina ba bia ye gina se ya sase de wo ho no ndi se wo se wo dia gina ye fa ma ye ma wo ma ya se wo nkrofo no so a omo ba ginton wo ye na no me makura ase na na kura ase wo nkrofo ba ginton aden pe ba bi fa woni kire na ai mansen asase enya wo dia edi se wo so ne ye betwe dia na ye so ye no betwe kotu ne be kwa ye no be ko ye se wo di si ye betwa ba bia de be fa bia ye no ye be gina ndupa wo di to ba ye di to be ba ye kana kwa na kire wo ne e bi se mpanyimfo nyina ehu ne ekoso wo so ye hene wo ye man hene ndu betata ye wo huna ye na ye de wo huna ye huna ndi na gina ye yeso ye gina ye wo pa ma ye nko hia se kotu se prosi panyin ho obi amfa ne krata amra na ye kan wo se wo de ho fa krata ho that means you don't have any proper document on your land unni krata bia antina wo ye sa ne ma no na fa wo gofo ha no bra bi o ate me kan ma wati ate nana wo ba ye no unya ntini ye ye se doma ye baako ense no ye kan ma wo tie na Dormaahene nyina ye baako
Domana na ye baako no na ye ni Doma East na ye ni Doma West na ye ni Doma Central but na only one district I friend Doma district sabre no 1987 me say ye be ko fourth republic revolutionary rule ho aye be ko constitutional rule ho ena ye say ye register ya manfo nyina na bra ye register wo mo no ye wo ne ye mo bebre ye part of the electoral commission me I was a returning officer ena ye de adesede ko ma sunyan ye mpanyimfo e wo ho say Doma district ne sorodo ya ko fa tekro ko fa dadom ye bre edi o mama kwan ne ya ma dadom fo no en register nko sunyane na yeso ye mefam free atakrom na yeso ye mfa mra wamfie na ye se ya na ye nkrofo ati atakrom aye nkrofo ati dadom nom around atakrom so mo beto aba e wo sunyana na chenchena sinu nyina na no chese e ye odia na je se ya wasase a Administratively ye mfa ndi enya administrative ayi na ye de pre asase traditional ndi ye pese otiase se traditionally ye no di shewo amama so se munima chenchena se ye wamfie aye Doma East koso ye ne brekunfo she bandre e wo sa asukuro ya ho uko ningo aye wamfie asase ye ne omo brekunfo e she bandre e wo amama na ho na ye ne nsuatrefo edi she e wa amama ya ho ba bia nra wo beto ya wo se ngrofo no nkunya no ye ne omo di she wo ho edem sa be si brekun kwan mu ha amama so ye ne brekunfo she ne amama na eda ho no na ye twam akogya aman na wo fa ha ya sa atronie fo na mo be hu wanti wa ma ma ko ha nkrofo se nko mo mehye ya se no ye ne omo di she wo forest no mo forest no na ye ne omo di she tradition camp wa yi ne wa we have the documents ye no she ba bia de be kire wo nra ye yiye say yang map nra ye yiye wo so wo mpeka ta sembia rachi ni wo mpeka edi ye ka no kure na kire wo se asase ne fa ho ko fa sa forest ne ko si Gambia even kura no ye ne ntoto so hene e ne kanya se hene edi she what is any bia kasada se wo edi yes raw temutie na no ana wo bedi hene no ndi pe aseni mutie yie na hwem se wo se kan beto ba bi na se wo se kan beto ye amama jakura na no chese asase ne ye odia obi ntina ai wamfie na onkonko do sunyane na obi ntina sunyane medo wamfie a obi ntra breku ko do se na no sa na ye wasase a edi ye kan okura che na man hene sunyane odi o se ye di kuro o se ye di kuro na ono na ye man hene wo ye man hene wo man hene ntimi mefa wamfie asase enko sunyane ndi ye ma kwan ne ye ma kwan china na ye ma kwan da bia so nti sesi a no hwan pa na asase ne ye ne dia sesi a wamfie mansen dia atrone kura de so aso mutwe mu hontemu anase ye sunwa man hene dia na mebo otie bibia ma tum se ya de ne ye between mansen wamfie mansen e na fa sunwa man hene ne ye de na Dormaahene ho bebon mu eyeden na Dormaahene ho abebon mu sesi eyi na sunwan man hene ma na Dormaahene woni ni eyeden na ne ho bebon yenim se bunu de ho de na Dormaahene aka me ati ase se bunu de galamsent mi ma ho ne ma ho china na fa eyeden na de galamse abahwe ebusia fa nsa bo subscribe button ni so mame na share video yi fa dwentwa to comment section no eyeden na afa de asese de bunu ho na nkasa asumdue ni ho enne Sumahene bunu region ho na we kro we kon manhene we ni manhene we kon within Bunu region ede na asie abako ye ntimi ma ama sese ya ase obi abeti se yesi ahensem biasi na mentebe ho ase we si se na Dormaahene hyase na Sumahene hyase na bunu regional minister yede no kwais yede na fra ban mu se onko no onko hweso no ne hu wura ahensem because of say why lawyer ama obi pay why lawyer ama obi penti yesi wamfie enya asase ketwa o enya kroketwa kra ye betimi abo manhene kra wo enya kroketwa wamfie enya kroketwa yesi o Doma crash wamfie ase because meti wamfie nya no meti wamfie nya ne na fe ya dai ese wamfie na sa ase so adan na bo ahen kokko mampanyimfo amfa asam ne mampanyimfo amfa ma court cause otie man na wo se fa asam ne bra court esan se woni hu papers nti won fa asam ne ma court
fa asem ne bra court na yentena se na yemfa hye meto baabi eda na yie nto yie esanse na nse bu no ho de enye last month this month enye kra ene ma esoro ho nye enye kra enye enti ade bia mu ye bia mu hwe ne ye wa wo hyase a wo se wo de o ma ho nyo hwe ne ye because emre wo ho ye ni nkaso Buno regional minister wadama asana nse ye bodi ndodo wadaroma eniema bi wo ha ahensem twenhu frim ebi kura asem bi kura na woni hobi benso ne ye de behyew esan se omudwene se bibia ombo omuntini ye de ba behyew mi ho ananso entisa na entisa kra ebusia koso afa adwenkyere ne bra na afa share video modofo bi nya bi nhye na adwo na magye adwa ya me de nsem de wansem polo a ewo eyabuno region we de enya nsem de sanse tuototo akoso enkanye nyame adoma samle de enka bi kra nko bi ahwere ne nkwanti nya asem de eyawra ho sem asamle buno region ho no yehia nka bom ne odo enti esram ada ade bi aye menteme ho ase galamse kwa de ana anwene da se bi be ko buno region enso enya aba ne sa na se samle mo ko asase ne ho de a mo ma asomdwe mra abusuan nsem ne doso de di ntre ha de sefata se wutie ne de baba somwo enti subscribe fa adwenkyere to ne share video modofo bi nya bi nhye comment section on ye wodia enti magye plot ne kakraka de ama o se da ho koso a ne da ho kosi se umu aye no ebeye dey ebeba Dears Calvin Klein. Good, catch something big. This video. Oh, whoosh. Modofo bi nya bi nhye comment section on ye wodia enti magye plot ne kakraka de ama o se da ho koso a ne da ho kosi se umu aye no ebeye dey ebeba na procedure na wo se na Dormaahene o ya appeal court judge ene na Sumahene ene the entire regional house of chief no omufa so no manfa so o masan appeal court ho no matabira asem no e de abre supreme court wani so biri unya botre na afi entwa ho no anti anto na adwo amembo nkyiremu ebusia nsam ne de se de ne ayenyan samre na Dormaahene ho akwa adwa mu enkrofo obo ne tiri so se na Dormaahene o ya appeal court judge no e ye de na afi de mra so ne pa chi mra je ne ntrehen samre domafo a mansenfo ene wamfiefo ena afi sunyanefo enso ekon galamse asase ho yenim se buno region ho de na Dormaahene yete ase se buno region de obi antimi ntu galamse wo ho na nkampese na Dormaahene osagefo agiman bedu ose ade ye otoso mienu na asase so na nkebetu galamse enkensi nanso se de anya si aba se na Dormaahene asase a memfa nte ni nkrotoa ni bi e frɛ ne se mansena eye wamfie no abusia omutu gala wo ho na sunyan manhene na abo ahen kokose sasase na ye na sase enti na Dormaahene ene eye mining company na omutu so no mo mre omumfa nso abusia tututu akoso na enye ize eye mo hwe TV no wani guso a wo hwa ni nti uba so a na wo don sa bo subscribe button ne so de ama me na wo de adwenkyere na to comment section ho eni ane mu nam dia ma na afei wa share video na modofo bi anya bi ahwe na adekodi a na Dormaahene ne na Sumahene ana afei buno regional house of chief for ya samre supreme court so bi amfa 30,000 Ghana cedis mra no yabo wunkyiremu ebusia insu atre ewo buno region honom na insu atre kra ye se mansen fo na ebeka akire me kire wamfie mansen ena ebeka akire me so mu kra ne insu atre bohye yede yebu nkompo kohwe ye chika kra insu atre ye bia ya asebi yede hye de hye brantie pole a no ye kotoko big fan ekwohwere ne nkwa ya ewo honom no menka se insu atrefo na ye ba me kyiraw ekurokura sam de magye medwa me ba be ka ho asemi enti ahonom na kyese insu atrefo ese emfie bi etwemo na omu esi hene na omu hene na omu si ye no sebi omu hene firi mo na akwa ekura na wo se omu pe na na emu si ni nti de hye mrantie mienu na omu eyi omu ti
eye Alex Kwaku Donko ena afi Foster J Crime na Foster J Crime ni obi a na ahema ne mom na yi no mekire nso atra man hema ena yi Foster J Crime ena nso atra nanan matra nkonya enso ayi Alex Kwaku Donko enti omuso mu ntiase ye betiase ye ntiase ye betiase enti Foster eye J Crime a nana nso atra man hema yi no na kromu ne anyadai empene so no mu ntiase ne santi no na ahema ne de asam ne kodan Bono Regional House of Chief for say Bono Regional House of Chief for nka asam no na afa omun gazette Foster J Crime san say ono na ahema oye nso atra hema no no ene wo se fata se odi ade ene nso atra atenankonya na anuma atenankonya se dabi enso atra konya no enye se obi aba ya no abedi kaka enye isika nso ne edidi nso atra konya na emom de ose fata ni amamra ni amane na de osi pisita no ono mom na wose sabi ohina wato no obeso ni duam na afei woto aso edema no enti eni gina ena na ahema to anananom wonse do ya ema akire se nso atra man ne eto abese no enti ano na ananom atankonye wo nso atra de asem no kodan Bono National Regional House of Chief for say na ahema ode asem ne baaye no samre woni hobio de atoso mienu wanfo obi anso ama amesi na namu se mini hono ma asomesi anase obenten enyina mu nka asem ne mame ne se ntimo mu asem ne ngu na kroma no ene na nanom atra nkonyomu ye si ahene ne etu ahene wo nso atre no de se branti ayayi no ya Alex Kwaku Donko na yayi no na won san kira man no na afei momra me gazette no ebusia on the 30th of June that particular year nim no ena before ansana 30th ne beba no that month June ni mu ano ena na Dormaahene kwaka kire nso atre na nanom atra nkonya se on the 30th of that particular June no de se brantie omunsi hene no omunsi hene ni wi a omunfo no mekire ono no na Dormaahene on the 28th of June ena nso atre na nanom atra nkonya eyi hene eye de se brantie Alex Kwaku Donko yi ena omudi ni si so enti omudi ni si so na busia na nye ize enti na mfamfo ohina mfamfo ene ni din enti o manfo na nkwa nkokire na Dormaahene ti asem no eye ne yeye pa e ma no frɛ na nanom atra nkonya bi se dabi eye J Crime no na yeyi no na mepesa mudi ni si akonya so enti nana amfamfo ne de menyini ntum se wo hene abusia beye pinso beye deja yenkan kosi se nesese Bono Regional House of Chief for say nana amfamfo e na nanom atra nkonya ewo nso atra ho ayi no omun gazette no ada omudi ni CD forms ekọ Bono Regional House of Chief for no saada krona na nana Sumahene nso de ne CD forms call ye na ese saada krona na ye gazette na nana Sumahene nanso nana amfamfo ye nso atra Mahene de ya gazette no nana Sumahene mekamye nti a ono no na oni obi ampere enti ne ye gazette no ena nso atra nkonya kire na eka kire nana Sumahene se nana amfamfo nso na oni obi ampere nana amfamfo na obi ampere akonya ne ho na emom nana Dormaahene no pese o kire se nana amfamfo na obi pere ho nanso nana Dormaahene Manhene ena nso atra nso ye Manhene ntimi mayi hene emma Manhene saade ensi abusia mu twetwe asem na basa ne asra asem ne kopie mu ewo Sunyane High Court ye nwura asem ne ka asem ne ba Kumasi High Court ena Kumasi High Court ekoka kire insu atre se Bono Regional House of Chief for say omunko gazette insu atre Manhene asem na amaka na asem ne ba High Court no eye J Crime ya nana hema a wanya ne ba bi kro yi no na Dormaahene nso agina tum se odomom
ono mom na yen gazette na nase yen si ne hene won su atere no ono no ko so okoginam dia ma na hema ena high court ne kire ne se dabi enya saa ne mla ne si 20 megina mu ma se na hema na mu ti ase no wanyi obi aso obi megina na nem to obegina na nem enye nti ono na asem ne yebotugui asem ne call by na nse yen so atere de ba betu dwa ma mu hwe TV ya de ba be so mu se ade a na Dormaahene ye no ma ne nye ho ena ade a na eye sumanso ye na ne nye ho na nkampese buno regional house of chief esan se na Dormaahene ye buno regional house of chief for president sani se wunti na okoye ne ho se the overlord of buno region enti oka obi nkabi osi ade yo de obeka ye final dabi oya president unye overlord unti sa Asantehene enti de woye ne enye ye unti mi nyi hene emma ye insu atere sanse ye ne udibre ni nyina ye pe enti ade na Dormaahene ye no hwe ne ye na wade ntitimu na eba bono na Dormaahene sabi niema bi wo ha oya entwa ebusiomu kaye to the sense ye say audios nyina kopiem ewo ye wura IGP wo ye wura Christian toto yo no ho sa audio kire se threaten audios ama nkrofo bi bo wura nsu atere nkonya fie se nkomu kwa akosese nkonya tuntum no enam se na ehonomfo nso aboa wo hu ntomantimi ansesa sa niema we no ma report dia ma aposifo nanso ebesi ne nsu atere so mu ntehwe ento mu ankasa no mu so mu bo mu hu ban san se omo hu se aban mu bambofo ni ntimi mu mu hu ban abusia sansem we nyina na chese na Dormaahene mu tabira asem no e de call Supreme Court efa gazette min gazette me gazette o eye we na mepe ejey cry na mepe e no musisi da bi se yesi hene ono ne ohene amfanfo enti ono nso na wata mu gazette no asem ne kopia mo Supreme Court no na Supreme Court be ma na Dormaahene na Sumahene na buno regional house of chief wati ase se asem we ne ni kwan se e jump from high court the best Supreme Court e wo se nkefa appeal court amaka na be Supreme Court na Dormaahene ya appeal court judge unim we nyina na ne se ne se wunti ne wantimi anye we enti ati sadia na ne mo bumra so mo tia mra esanse ye ni mamamra yense ya mamre enti na se Supreme Court etwa sika bi ede ma na Dormaahene na Sumahene na afa ebuno regional house of chief otua esanse ne ene se fata se omu ye no omanye ene ma ekoso ensem asiye de ekofa ba ye nyina na benkum hene ede ma nsu atere atra nkonya atasem wahwiem wababa emaguwo abusia kakum ye gino kamafo nanum ye kwai na de ose ye bia no ye nkotimra medamose na mechia mo na awie nsoso na anum say press conference ayeye no ye ma wiase nyina Ghana nyina nipa nyina te se Ayabono regional house of chiefs o ma file Supreme Court case enti say nyame ne pa ye ko Supreme Court no ba ye say ma mutimu asem nyina ampa me kan ma say no say be ko o mo de ko Supreme Court ene 9 June 2026 and a case in the Basso, that was Supreme Court, by 10 o'clock here. Now, you do Supreme Court, no? Supreme Court, a boy, my seminary. The Supreme Court will catch it on say Court of Appeal, and as I say, come file or my. But what find the Court of Appeal? Now I withdraw case from Court of Appeal, and now what the Abba. Until we hear say what the Baum. Na dodi wasem no wose wo mane nkan wasem a wo be de dia baye ha ye de Court of Appeal wo san ko yesterday of execution no na say Court of Appeal and grant am wa ana betimi aba Supreme Court enti wonti won fa case in court appeal court na won ko withdraw from appeal court na wo me file. Do you ever feel like you're stuck on the sidelines of your own life? Slim for Life is here to help you overcome whatever's holding you back, whether it's the weight, self-doubt, or fear of failure. Slim for Life provides the tools and support to conquer it all, helping you reach the healthier, happier you.
Step off the sidelines and start living the life you've dreamed of. Visit slimforlife.com to book your free consultation. Decision is no more year no my idea as a senka of file case in our peace court. No money dear seven, woman a better and son at Madrum. Enti Nipanum Nina a bomb as I'm never say, a Nina Subia. Enti the American man saying, and say, Monko so entire cheap. Namonko so Encomaye, Nanya, Yanko, Yatafona, Wokamaye, Mook, ye Kwama, Bonomai. Ene Ghana man na Ghana man afan ntuma pa afra ewo ahensemo na nipa mienu miensa sere maka no entimu hijack Bono regional house yankopon pese ene yem nsuatrefo yem be pagya asem na Bono man engine ho enu nti na asem we ya pagya ye de atena sesa amfie num yen kasa yen ye hwe asisire be saa na ekoso se de yaka akire mu nanso eye nyame ye de anwato ne so nti no nyankopon no wakasa mai na ogyina ye chi nso se Bono man nsuate be gina akoagye Bono man na ekoso sampa na nye de enye fa nso ukọ ho a wonti ase ye na ni nyina no Bono house na atena se obeye sa ncheche ye no na ye nsuate for ye kan pei atene pei se ye mpene bo mo fa se kan nwa na nka da baabi biara esese kokoduru bia be kwa koduru nipa na woni ye ye ba wonsane na so wonsane dia ne ntan kase ne niam a waka ne yate ne wo ho nyina ne bedani nyina dia kira mansan no pana sundue dia na adwuma ne so ya pa ya sundue dia ne dia omugya nsu atere fa ma wo mo no mo ma Bono ahensem no katanta wanta wo mu no enjai suntwitwa na entena ye nyina ye ntena se Bono fo ma na yem pagya Bono e ma ne nkoso na me hu se wo nua ye kase a na ye wo ya sebi mpere se dia no ko na adi mamu nyina mu di na se wan ye kase a buja honam na busa akatrema na busa yafunu de enti ama wanti man ye kase enti mfo woni bi nkoku bi so na mfa bi hotan so nye bi ye woni pe bi wo wi ase a sebi mpere bi asa na damfo ne kofi na se ono nya na damfo ne kofi pe oni kofi wa asempa kese wo so wotane ye nya sa de wo wi ase so so ye Kristo ni ma papa wo ni sa ne ma na chi ubu na be sie se le ba ya asundwe be ba sa nipa no so montem nti ye nsu atrefo de ba na asundwe ya ma no tanka ya ma no se bi wo kwahye obi achi ya be kan se mate obi ye de ya hensam ye henam famfo ahenie ye henam famfo akonwa ho asem na ye ka concerning nsu atre traditional council and nsu atre people nsu atre man ni nyina ho asem na ye ka na ye kasa nso ma Bono man bi no mo de ye hyefo ma ye sisi wo mo a ye ma wo mo nsem ntim mpie sebi ohia nti sikanti na ya ka wahye ni atena wo so force wo de de kura ya tena so mo asem ma saa de no ye ka ma mansan nyina atempanifo wo Ghana mpanifo wo wiase nyina na wo Bono ma mu nyina nsore na mo nyina me nkunti asa pro ye kankan no media for yasemani na ye de nkunin wo Supreme Court Supreme Court ye ko appeals court no mu twa fine ma wo mo 15,000 Ghana cedis and then so ye ba Supreme Court ya gi wo 30,000 Ghana cedis so mo ne mo mra o ma kire mo mra ti wiase nyina enkosora nta ya chi na o ma yenkonkodene na yemfanje Bono man emfansi wo medam ase yo we de na kakra bi na me de ka ho ma me krom ensu atrefo nyina ene ensu atreman nyina se yesrema bia anye basabasa ensu atrefo nyina